emu na akọ ma yaresabea kase ho be kira ban de no emu mpedinfo de nsem atudi atwese nche kwa na ne etiridi ya de malaria se de na ma no homre so wapemfo ene abata ebo no sesi wogina wona so ahwe aye nchekira ma apemfo ya masabre do betimi akase apemfo dodo na ba yaresabea ho ma ya na malaria ha omo no o kai won dodo na ate abafom kra ye nigisem Impanyifo wo mu eda Asutifi North mensene na yaresabea wa hafumantam ne mu nsem bia wode ababetudwa ene se ana mu nkyerɛkyerɛ wode ama apemfo wo mu mantam ne mu nti no emre bi atwa mananka tiridi yade no ene apemfo dodo na atanya bi no sese de so atia akofom ode sansem yeto dwaba bra adokta mpanyifo ede nkyerɛkyerɛ ma apemfo o mensene nem de fa kwan a wo mu ne wo mu mapamodin nsem no ombema wo mani akoho Abra staff nurse baako ni Adom Kasee edin komo no wɔkyerɛ mu sɛ imre bi atwa mu no de impendodo na apemfo wo honom no wɔmotanya tiridi yade no epi na yade baako a na ha adwene yie wo mensene no emu nanso wɔnkyerɛkyerɛ bɔde ma wo mu nte no ema mo benya ntiase ne honomo bi ɛwɔ yade no emu yɛ nam so nte no ama tiridi yade no ɛso ate malaria cases so be benyim obenya malaria first na imre bi atwam de na ɛwɔ soro kwa basisi ade aba from kakra see the ma etimi aba from kakra ne say ye intensify your education say I call radio so fit ko kyerɛkyerɛ insu sanso a wonya 3D wo ebra wonyem na ebetimi de ama ene wo maame no ene wo ba no nti eno wo ama maame fo ne bebre no omoba e ma ye hwe omo onyinsan ya oba ntem ma ye hwe say bi wo hwa ne bi no so ya ma ne ne mo de bebo no ho ban Enwachi, nutrition officer wo ho, eso ka bi de to aso se, ha adwempa wo se de abaten okusemu wo manofo no. One time wo man nuaba endi, eno nti, ode foto ma abatan se, efi abosumi nsia mu ekoro no, wo mommom betumi ahya ase ama wo mu nuaba edi. Pese encourage awo for say once awo ba na nya bosumi nsia na complementary feed na ahya ase no. Ye be encourage say yen try say fruits no ye de be ka wana nuaba. Ye be try na ye de aka ho. Wan ma o man nuaba, e ma na wo ba na immune system no ana ne nkwamo no e wo fom. Wamananso wa oto aso de futu e ma abatan se woka nnuama mienu abom e de ma wo made e ya de bia wo mfo asokora nti se bana se opese ma wo ma aduaba edi a wonfo wona ni se aduaba ba akoso na ebremu no wonfa ma wo mofra no endi yes re mofra no ye ma ye mofra ne fruit e ma ahya se na me yenkeka mu wo de ma na ye nya ne ba kwa bia kwadu na de aye no kwa ma na bia be 3 days na 3 times and se le be ya so ya allergic to it a wo behu